etwaguo ewo enkran pumpuni mantam ha ne Ghana memu nyina de ye dikin aka kire o Attention TV ye mfa nkame ehu behia esa abreni abreni nyina wo behwe Attention TV na ne ekoso no nso wahu enti sa won subscribe ya abomoden ne mi a subscription button ne so subscribe na beka Attention TV ebusua no se ne be ya de bekoso obia no wonsa ebetimi aka afi abomoden like it na share no nua bi nso ehu dia ekoso ewo Attention TV so ni bi enhwe ene ensem bebre na etwaguo ye papa Okovanda pa wa ba be kasa ye nua be ma police ni a akronforenfo ena madwenbone ene ewu kasam so agene nkwa efre ne nsem wa ba be kasa ne nsem no wo kira wo se eye oman Ghana hanom ehu behia ese ye security ebe tight papa se enke ebeboa ese CCTV cameras a ye wo nyina no ebi beba beka ho na nka capitals anase bebibia no ye betimi ahyehye bi ewo honom a ebeboa ama se obi edi ewukasem ni pabonesem adwenbone ekoso wo baabi a empenifo etimi ehunu ntenteme ne aposifo wote nyina na wo monitor na fe weni beba ahoso no na ye kura wo penchi de enke beboa na wo kira wo se wo no na bere so no na CCTV cameras a o ma set nyina no akoba ne se eye adwumakuo bi ene ye de ahye wonu mu ensa na se ye de ahye wonu mu se wo se wo hwe na wo bomodin ese ebeye adwuma nei a wo kasa no CCTV cameras kakrampo a ye nam ye kwantempo so a ye hunu dodo na enye adwuma ni nyina ene se waje contract na efise adwumakuo ne nsem e de ama wa wefuo ye de ama wa wefuo abra wonu mo kra no wonsika enhye danka wonsa ye asem yi no ye de Ghana akwakogina emra no ye de Ghana akwa-court ye ka ho asem dendenden enti se ye nana adodanko akufo ado Ghana mampani prekope ono na abre so na asasem yi akoso a ama contract ye de akoma wa wefuo enti nka hu behia ese ye CCTV cameras ya hyehye ewo oman Ghana mu na ehwe se ya ho bambosem ebekọ anim na ebegina brane no hu behia pa ese dia enye adwuma nyina no wo be hyehye aye ne yie na aye adwuma se ne be bibi koso a ye betimi ehu sa be asem yi si ye no CCTV cameras wo ho nanso esan se enya adwuma enti na enam so ama nipa bonfo enya kwan no ye de wo pa eye Jamestown honom adedempo bebi asem ni si yankasa no watimi age eye police ni enkwan efiri ni nsem na se eye ade a enka CCTV cameras no eye adwuma enka enko ye den kura ese nipa bonfo ye beso won pa achi de won mu nyina abegina emra no asambre bonsa entimi nka wo nyina no enti ehu behia pa ese aban behwe na se wo de contract no ahye wa wave nsa ekwan bia wo befa so na CCTV cameras no ebi beba beka ho na afei de ya hyehye dada a enye adwuma ne betimi aye adwuma no wonhwe embo wo ho modern se ne ebe ya ho bambo nsem na afei timamufu nso yakoma ebeto yeyem ewo obra a yebo ehu ma memfa wo enko ensem fufuro mu eye sofuo bi a ye fe ne Jimmy Opon bo se wo no de nyame asra ne ngo enu nti se eye hunhun bi na ehawo dien dia wo femu bia na wo de tonsa frɛ no wo gina ho brane enwosra na no oden awo betwitwa age wo na me kira asemi ekoso ewo Africa memu heya Uganda ya Uganda heya na sofo ya ba ye bi ko ho no sofo bibi ha me ahonhon bone tete me na ni nyina enese dua bi ewo ye mpotam honom eno na nam so ama sesei metete ame ha hai ewo honhon nsem mu eno nti wo besere sofo ne sesa honhom ya tete no sofo no betutu ama no na se abawe ka asemi kira sofo no wa na anwen hokora wosesa se wosi dua yi na esi wo mpotam ha eno na nam so ema eye ahonhobone tete wo de ne na chese ne be cast demons ne de na wo se dua ne bitwa nenu ena se nyame nipa ewo mu se nwosra ne de wo hode nanso enye hunhun bia na wukotu a wo fiti preko pena na wo kwa akotu ewo se wankasa wo be wo hu wo hunhun mu wo konyankopon anim ede wo ho hye ne nsa wo ma wutumi hunumu ni nyansa a obetimi ede saa ahonhom ne edi akon nanso sofo yi de wanye ne saa wo te sa bayra ne ka kire na no wo sore ye ene wo hye nkrofo se adua yi monko na monkotwa efiri se yetwa dua ne firi honom a ye eye abaye hu adwuma na je se esi ho no mo apepepe ahonhom ni so obefa soro so obefa fom wo beja na brabo e de ama no kra na den enekosi ye wotimi etwa adua yi se sofo ejina he so ejina he ye etwa adua yi asofo na anadua no akwa akotoa no
prekope a sofo no ato anananom ewo ensie do akwakoye areho sempa ayiye e de kire sese asofo aba ebidua bo papa obi wo hon ma wuhu se ngosra na yanwo se yanwo kokko se yadwungu wuhu se wutumi enru hodom a enye wo hye nyabotre na nyame enhye woden ansa wo beye de abeye awaye wumfiti prekope nga se wo kwa kututu obi ahohom de amano yenye ne sa wo baabi a e wo se wo timi bɔ modin huri se wo sipisita a bibia mu no nyankopon asra wo nwo a watintim waduawo na wachi eden nyame abasa wo so na obetimi edi dwuma bi sa nanso eye wo sofo Jimmy wantimi enya abotre sa wantimi antwa nyame animu sa ena wode ne pe ehye ese wo nkotwadue enam so amadue yi aba beto sofo yi so na age ne kra efi ne nsam afei cars bi nso na apake wo hono so no eno nso eho ekokan ya eno nti enkrofo aposifo aso asem yi mu a wo ye nhwehwemu sofo ni mu eda mo kire de enso no wo ye nhwehwemu ehu de esi ya pote nti e ma sofo no de ne pesa ekasi wo kwa akotwadua no na de etuemu bia so Attention TV de bia se ye hyemobo no bebi etua bebi ewo ye bererere mu na ye de ne nyina aba besom mu ewo Attention TV so na mede mu besimu nua ba ma me da kwa mema mumo ene hwe